Asante gye ne fa ahodie wie no, na afei wɔ sɛ ɔkyekyere man no. Ahenni biara no ɛwɔ sɛ yɛnya asombata ho. Na Asante nkaba mu no nyinaa gyina sikadwa kofi so. Na kɔmfa no se ka kyerɛ ɔmo sɛ ansa na sikadwa no mu bɛyɛ du no nti sɛ yɛnya dwetekukuo a na ɛno ɛwɔ adanse Bɔdesangɔ hene hɔ. Ɔmo ne kurompiri nsi ɔmo ani so. Na afei ɔsɔ ɔmo yɛ nneɛma bi ka ho ansa na deɛ ɛtɔ so nson no ɔmo tumi di ne so kɔdwe dwetekukuo ne baeɛ. Dwetekukuo no ayɛ te sɛ bucket silver bi saa Asante hene ba na edi n'anim. Ɔtena ase a na esi ne nsa nifa so. Abere biara no ɔba edi n'anim ana ne nsa nifa so. Ɔtena ase so a esi ne nsa nifa so. Sɛ ɔmo kɔ baabi ɔmo kɔ dwabɔ bi ase na ɛyɛ anigye da fitaa na ɛhyɛ ho. Ne mu awerɛhoɔ da tuntum ne kɔkɔɔ na ɛhyɛ ho. Ɛna deɛ okuta dwetekukuo no ɔno nko ara na otumi de ɛyɛ handkerchief pepa Asante hene anim sɛ ne ho tumi fifira mo bɛhyɛ ne nso. Na ɛno akyi no de nkyerɛfoɔ no bebree wɔ hɔ a ɔmo nkuro no Asante hene gu no woyi ɛyɛ de nkyerɛhene wɔfa sɛ ɛfɛ no Boadu Akufo sɛ wɔni de nkyerɛso ma no. Ɛna akyire ɔyɛ sɛ ɔno nso yɛ rebellion 1706 ɛma Boansi Kofoɔ ɛne ne kɔn edi ne so nkunim twa ne ti. Na de nkyerɛnkuro no a yɛte sɛ ɔmo bɛgu Asante no yɛde ɔmo bɛhyehyɛ Asante kuro akɛseɛ dada n'ase. Nti ɛbɛn asomdwoe ase nipa bɛdɔɔso hɔ nti na ɔsɛ asomdwoefoɔ no bi tu ɛkɔ kyekyere nkuro foforɔ a ɛfrɔm bi ne Dɔmenase ne Agyamasu. Nti na baabi a ɛwɔ no ɛda so hyɛ ɛyɛ asomdwoe ase no. Ɛna nkuro no a ɛyɛ de nkyerɛfoɔ bɛkyekyere wɔ Asante man mu hɔ no ɔmo bɛtena ayɛ a ɔmo hu sɛ asase no yɛ kama no nti no ɔmo san akɔfrɛ ɔmo kuromfoɔ no baeɛ. Ɛno nti yɛto ɔmo din Atwema ɔmo twe ɔman no aba. Na de nkyerɛni a na ɔda ɔman no no na ɛbɛyɛ Atwema hene. Na emu yɛka sɛ Atwema hene nkyerɛ sɛ Atwema nyinaa hyɛ n'ase. Mɛdi kan ka kyerɛm sɛ yɛni man hene biara wɔ Atwema. Na Asante hene ɔsɛtutu ɛbɛyɛ Asante hene ankasa 1701 ɛna owu 1717. Na deɛ no wɔyɛɛ wɔne kɔmfa no kye de mmara 77 ɛna ɛba Asante man mu. Ɔmo kyekyere abosom wɔ nkuro bebree so ɛbɛbɔ nkuro no ho ban. Ɛbaa ɛko mu a wɔne nzemaafoɔ ɛkɔyɛ apam sɛ na ɛbɛyɛ Asante benya kwan akɔpo ano sɛ kɔba sɛ ɔmo hia bibi wɔ po n'ano hɔ na otwifa twifo wasa ɛne awe nso ɛna afei so ɔko ya kosi wanti ɛdɔ ɔmo nyinaa bɛka Asante ho. Na ɛno akyi no ɛna kɔba sɛ ɔkɔ ɛyɛ akyem ɛna ɔmo akɔdi asi efiri sɛ ɛbrɛ a na ɔmo kɔ de nkyerantɔkwa no ɛnam sɛ Akyem Kotoku hene ɔna yɛ Agona abusua no manu na de nkyerahene ne PhD nti no ɔko boa de nkyerahene. To sɛ ɔkɔtɔ no so rɛ no sɛ na ɔmo adi ne ho nkan. To ɔte apakam a wɔba no ɛna Akyem Kotokufoɔ ɛtoo no ɛma ɛkaa no ɛna owuiɛ. Mehu sɛ yana saa fans no mpempii no Akyem Abuaka ɛpɛ sɛ ɔmo gye ma ho na ɛyɛ Akyem Kotoku. Na ne wu akyi no saa nkuro no ɛbɛba bɛka Asante ho a ɛno mɛba hɔ no. Enti ɔkyekyere Asante ɛna ɔsan kyekyere nkonya bi te sɛ war formation nkonya no te sɛ benkum sɛ ɔmo kɔko a ɔno bɛdi akɔfɔ mo ɔhene ne benkum so nifa ɔmbɛwɔ ɔhene ne nifa so friends Chidom ɔmbɛwɔ ɔhene n'akyi. Na afei nya Kronti a ɛno na yɛ Baafo Bantama hene deɛ no mu a ɛno na yɛ Kronti. Ɛnora no bibisa me sɛ ade na ɔman hene ni hɔ a ɛyɛ ana Kronti na ɔno ade ɔno nko a Asante man hyehyɛ mu no deɛ kuro biara so no sɛ yɛ Kronti hene nko a wɔ hɔ no ma ɔhene ni hɔ a Kronti hene na wɔ hɔ no. Ɛna meme nkyerɛkyerɛ a mede ma no mema no fa Asante man ho menka mfa obi kuro ho. Mehu sɛ kuro bi wɔ hɔ a Kronti hene no ɔmo frɛ no Mankrado. Na mmom yɛn ha deɛ yɛfka no Kronti hene. Ɛna kuro bi a Kronti hene wɔ biara no sɛ ɔhene ni hɔ a ɔna wɔ hɔ. Sɛ kɔba sɛ Kronti hene ɔne wɔ Akwamu hene a ɔna wɔ hɔ. Ɛna Akwamu hene n'akyi no yɛnya Adɔnten hene afei ne yɛde ba ɔmo aka no so. Nti yɛn Asante man mu ha deɛ Kronti hene wɔ kuro no mu nko a deɛ ɔhene ni hɔ a ɔna wɔ hɔ. Nti Bantama hene ɛna yɛyɛ no Kronti hene ɛna Asafo hene so Medika kyekyere mu dada yɛyɛ no Akwamu hene.
ɛna Adube anya ɔno nso so yɛ ɛyɛ Adɔntenhene, ɛna Asukɔre Mampɔnhene ɛyɛ Nifahene ɛwɔ meka ne nyinaa yɛ Kumase, ɛna Tafohene ɛyɛ Benkumhene. Na mmom wokɔ fekuo no mu a yɛwɔ nkurɔfo bebree, ɛwɔ ahemfo bebree ɔmo saa fekuo no mu. Nti ebi ne sɛ Tafo yɛ Benkumhene ɛma Kumase no. Saa fekuo no mu no na ɛwɔ Heman hene, ɛna Kumase nifa no mu no ɛhɔ a na ɛwɔ Nkwantakɛse hene. Ɛna wokɔ Bantama fekuo no mu a bo sɛ Atuo Nson no ɔmo nso nyinaa wɔ hɔ. Ɛyɛ nkuro bi te sɛ bi a Asomri hene, Akwaboa, ɔmo nyinaa ɔmo wɔ Kontri fekuo no hɔ. Nti ɔyɛɛ saa no ma ɔsan de Gyaase ɛbaeɛ sɛ ɛno na ɛbɛhwɛ ɔmo yɛ adwuma wɔ ahemfie hɔ no so. Sɛ bia Sumankwaa hene ne ahemfo ɔmo wɔ ahemfie hɔ no nyinaa no ɔna bɛhwɛ ɔmo dwumadi. Supaboa hene ne ho nneɛma no nyinaa no ɔna bɛhwɛ so. Ɔsan ma yɛnya Sanahene a sika kɔkɔɔ a ɔmo bɛnya no akodie no biribiara mu no ɔna bɛhwɛ saa nneɛma no nyinaa so. Nti Nelson besia no yɛbɛhwɛ ɛberɛ a Osei Tuku wieɛ no, hwan na ɛbaeɛ, na ɔno nso baeɛ no deɛ na ɔde bɛka Asante ho.